Kumase Ayiko FM 100.9 Afebi ewo Kumase Adamfopa Radio Butu Paris France Abuchimemo Upiemo ewo Takwa ya SOMPA 101.1 Takradi ya SOMPA 103.3 Techiman ya SOMPA 106.1 Sunyane ya SOMPA 98.9 Enkranza ya SOMPA 90.7 and afi Domaso ya SOMPA 101.3 Upiemo ewa Kingdom eye Mankisim na chese Kingdom 106.1 Udiko da no woti yenka ewo Sofia Chichini Benchaye Keneshi Eban Radio so adehye afebi a womo epetien Doma 100.7 Doma Hinkru womo so afebi Facebook ne demu live eye SOMPA 106.5 FM Accra yesida woni die mu a no share honom no like page na share ama afofron so enye bi ahwe na nasafo kantanka da ma page yen afrifia ha abesintintan video ni so sada na YouTube ni so eye SOMPA FM live www.sompaonline.com website yesemu for penny ratabo atenda ma wakutire nsami nyina patokasa mu brofo afofo bi ka ho a obetumi akwa kenkan bi kasa natural mineral water so yasena no pay wase wanam ededriban no awura sase ni ase akopapa abotemu eno ma twinsu okuragen wo mu wie wo ma treat no fine enti no treated mineral water wonum nya yade bia emfi akire wanam eka ye ho time herbal mixture wase 3D yade malaria no wunyanya bi pe eno na wasa wonom na etumi ema ho to wontem endpoint homeopathy wanam so wo nko a na mo de homeopathy quantum pon so esa yade ewo mayim wanam adama eno ma so yasene ena hwei ensemu a yadidi wontoa no ebi enese ebusuya yebekwa kopie mu awo eye framantem na amane abetopron so ekyerese eye abaiwe bi wenye mfihie aduasa wato nanan mo nsedo abrantie bi demu kasie mu nkyiremu eba na awrahosem bi nso esi ewo saboba wanum ekyiremu sa yasabia wo ho no eja to ho ema baabia anya kesete se children's ward yi ena esi wo na enije semne asemde a oman no yate bio eni se gamancha kwanhie wo konyanye ewo otimantem no enemeka sei ne ho atono ama yeyi no afia yaresabia abusuya what se upiemu ewa ganata SHS ya wobi ewo honom yeso ebeza o sana mofra ne nuane no wo wiawia kofie sene ye no wode koye den ya kire no ama mpanimfo akasa afa ho sanso ena dom kese wo mamra hyebede fie tutu bi dia ma ne dom kuma kire se danu ada yenka Ghana fo yawo nipa makomako a mukonya nananmo nhyiamuo ewuo ewo ye Burkina Faso no enam MPP fo so ana sabe atorenchemu ebaye Onyanyafo kwabena minta kando wo yeswani a wo shapo mudene ho nsem so wakasa kiremu wase ya nanu obekan na kamia yese ebimu afa ne studio so adokotafo a ye posti mu amonko no hwie bebusumi ya wieye mobete wonka yebetre so fraw akopiemu ewo eye obi manso ana ye ko Afghanistan ene ehun komo aba betodwa kire se nipa makomako eye dunson 17 omato ananan mo nsedo emu nkrata emu nsem eka kase ehu bi abina bedu adepa kofi ena wiai mene membra ne yesi adwai nana opon checheku Edem afe abusunya die chi Facebook page ne so SOMPA 106.5 Accra na afe like comment na force also bonwodin se ubetimi atrem na afe akwakopiemu ewo eye unuanom afoforo so na yefiase ewo eye framantem awrawo sama abetopron so ekyerese mami yefra no mama ahama woni eye abrantia yefra no eye Christian ahiadworo ena tese wo motie emfrihie dom ntem no ba ko enya aduasa eye oba no ena bema no enya eye emfrihie aduonu miensa 53 na wo nyina no ebom sese ewo eye doji kuru a no ewo eye framantem wonom bronu bi suo na awrawosem na beto dwa kire se eye oba no wakotoa nananom wonsedo ewo abrante ne demu enam so ma asem ne baye no amana bebe ye hu pa assemblyman awo no anowo eye ablome electoral area honorable Samson Adovo
wono no odi to do akyem sɛ no kwasɛm nie ebra mo te asɛm no ɛyɛ na wurahosɛm yie papa ezan sɛ abrantie Christian yi yenimu pa sɛ woni abayewa hama ɛna ɛkɔ na ɛba nti omo kura de omo bra no omo bobia ne sa awo bia nim sɛ woba ne okunu awade mu anomo te nanso obi nim ne nam so kote bayra homa mu osoro ama wurahosɛm aba beto ɛyɛ pronso meka sɛ die ɛyɛ aposifo ensa so ɛyɛ abrantie Christian mu sɛ wɔmra mɛboa man hwehwɛmu stronko entimi nkoso meka sakro yɛ nso ɛyɛ Dr. Emmanuel Bello asɛmi ba yɛ na ɔmo pagya no de nkɔkɔ ma no ayaresa bie wo enti wɔno anɔde to do atem sɛ no korɛ abai wan wato ananan mo nse do enti meka sɛ die yɛde na mu no akwakoto amu korabea a yɛhwɛ sɛ hwehwɛmu ebetimi akoso na efrɛ no optosi bie nanso ne nyinaa kanfua abrantie Christian die mega say woda aposifo kukumu eboa mo amanhwehwemu kyenkyerɛnkyɛ etimi akoso ye ni di nsɛm yachi ne ebepie firi mu babia no yɛmfa nkame ye ni yetifo Ebusua wo ensam foforo mu no upie mu ewo saboba wanam aya asabia honom a amane no ekyire mu sɛ egya to honom na egya to ye no ayasabia dan kakraka esiwo na nya babia anhyeda antokese ese children's war baabi a yɛde mmɔfra no egu no ɛhɔ ɛna egya no ɛtɔyi na empanimfo ebransem twerɛfo ekopie mu hɔ ɛna wɔn de tu yɛnim sɛ wɔnom bɔ mɔdene pa ɛma wɔn saka odumgya adwumakuo yi mekyerɛ Ghana National Fire Service ɛma wɔn bepini hɔ na bere Ghana National Fire Service fo ba yɛ wɔnom kyerɛ mu sɛ wɔn tenda wɔn de ba yɛ no sɛ chips no ɛna ho atuatuo sɛ chips no ɛna mu asiew wɔn pompi nsuo no fa mu enye yie hyia wɔ Facebook ne so ɛyɛ SOMPA 106.5 FM Accra enti no emrantia ne nketesia wɔn mo ba yɛ asabea hɔ ɛna wɔatwi wura ne fie no akwatwe bucket wɔatwi wia ne fie no akwatwe pan ɛna emu gallon so ɛna wɔn de ma fire service fo no wɔn de wura wɔn tenda wɔn de ba yɛ nim ɛna wɔn fɛkyi nsuo ne mu wɔn enti no fire service fo na tete wɔn tenda no so no ɛna chips a wɔn mo de hyehye mu nyina na bie no watimi yɛ adwuma saa chips ni nyina asɛe ɛna wɔn tu car ne free wɔn station na papa bedu saboba ya asabea hɔ wɔn ba yɛ ntumi anya adwuma ɛma amrantia ne nketesia ne temamufu a wɔn ba yɛ asabea hɔ no ɛna yɛkyerɛ mu so wɔn a wɔn bɛhwɛ wɔn ayɛ afo nyina no wɔn nyina akɔtwe bucket ne bi ɛna ne nkakran ne yɛtwe ne ade ama yɛsom ne ade ama saa wohwɛ wɔ Facebook no so asɛ ya na ɛkɔ so ɛna wɔn timi ɛde dum gyayi na empanimfo ba mani akyerɛ mu sɛ sɛdeɛ na enkwada mmɔtɔfo a yawo wɔn beebi ngɛngɛ ya bibi nti yɛde wɔn hyɛ mfidiem ya wɔn unit no ɛde ne ku no ɛhɔ na enkwada egu hɔ ɛyɛ maako nson nanso no empanimfo a wɔn hwɛ ayɛ asabea hɔ nurse a wɔyɛ manager ɛwɔ hɔ ɛyɛ Owura George Olamba wakasai ene SOMPA kase kyerɛ mu sɛ wɔn atimi yɛ ntam ayiyi mmɔfra ne nyinaa firi ne ku hɔ wɔn anu wɔn maame ɛbɛnbɛ wɔn yɛyi wɔn nyinaa enti Nyankopɔn yadom ya wɔ bia ho anka na emom ɛbra fire service fo ba yɛ no wɔn nso modern boss wɔn di nsuo yi ba yɛ koraa na tubes na anya adwuma no adehye timi bu ayɛ wɔn de bucket ɛne gallon so ɛsesa nkakrankra ɛde dum gya no enti ne gya no deɛ atumi adum wɔ abra wɔde hye bia ho anka yɛda seɛ na empanimfo bɔ mu nkyerɛ mu sɛ wɔn bɛkɔ so anu wɔn ahwehwɛm deɛ esi yɛ pɔte yɛ nam so ɛma egya hyehye etimi si ayasabea wɔn sɛ nkyɛ bia koraa ɛna opie mu ɛwɔ saboba wɔnum suku ɛwɔ hɔ SHS ya wɔn girls dormitory bɛsɛ Africa kranie ɛna wɔn kyerɛ mu sɛ hɔ nso gyato hɔ saa na nya asɛm ketewa enti obi nim deɛ esi anansan ɛkame sɛ egya hyehye hyenhyɛn ɛma ne home so ɛwɔ saboba enti na odum gya adwumakuo no wɔnum kyerɛ mu sɛ wɔn bɛyɛ extensive education na kyerɛ sɛ wɔn bɛma wɔn nkyerɛkyerɛ no wɔn bɛtire mu paa sɛdeɛ bɛyɛ adehye no ɛbɛte nneɛma ase wei ne nsɛm a efiri saboba awia pramto bɛkase wɔ SOMPA so yɛde akyi ɛde asom wɔ ɛbɛto odwa kyerɛ sɛ gamanche wanya akwanhyia na akwanhyia na onyaayɛ no okonya no ɛwɔ framantem omo akwantempɔn ɛwɔ ɛyɛ oti mantem hɔ no mo enti akwanhyia ne ba saa no na ehu behia sɛ wɔ sɛ wɔn a na wɔn atwa ne ho ahyia ɛne afɛ nso abambɔfoɔ wɔn bɔ mɔden na afɛ hɛsɛ ne ɛyɛ yɛwura yi na pɔmɔden esifa ɛteɛ enti ɛnam so ɛma wɔn tabiri no ɛde ne tena konvo mu ma ne ba bepie mu ɔnkran ha
enti University of Ghana Medical Center eho ana yede opani kokoto ye enti anam sompo kra ma eye mampani Yera John Dramani Mahama ekokosra no ekohwe se na napomumpo esifatie ema no nso agitumu sampa Dr. Penny a wo hwe no ewo eye UGMC honom no no kwasem ni wabobi onimade pa ninim de nso konkan efa pomuden ho enu nti yewrei obehwe ama ye papa ne ho ato no nti no kwasem nie ni ekoye kokobasi ye ni nyina ne se ene meka se yewrei yeyi no ede nafi eye ayaresabia honom a sese di empanifo kyerese odi nani aba be kyeremu ewo eye gan Manche Palace honom a sese ohwe ntutuye wo nanimu ne afenso no ni nwumadi ahoro ni bebre na wodi ho na enamso ama eye enkrata ede free eye ne office ede ababeto monten so ede mpanifo bi ase wose woda eye Ghana mampani ase ye pa afenso afoforo bi a na omoka ne ho ebra kwanhia ni si ye omomom ho ye ha ekokopie mu ehwe se ne apomudin esifa etie ebio obedo mamu ni nyina se eba ni seyi omo anda no machi amfa nkyere no na omo kai no ewo mpaibo mu nti convoy no ena yede ato eye Facebook page ne so a ohwe ne saa no akwanhia na enna fam kra na eye Chief of Protocol and Communication edema eye Yera yi ena ode ababeto dwa achemu se akwanhia ne de no kwasem ne se ne ete ne no kre nemum ye ka say His Royal Majesty na pomuden no sese mpokra de mu ayedin sen first no ne ho odin pa nti oba be fi ase na afa nwumadi awro ni bebre na no wahwe no wadi na Yera SJK Parker Alote ambassador kan di ho se eka ho wono na we Chief of Protocol na odi tudwa chemu se ebra asemi ba yeyi eye gamanche enkrato a wonya di fi ya na ho ena ema nam so a okọ eye Northern Region inti ofi wono ma wo ba no ana otofa eho no ma eno nso nwumadi awro na esafata se oso okono kokodie eho anamontuo ana otu ye nam so a akwanhie ede ebaye nanso ni nyina mu no wasan akwakopie mu ewo eye ne palace wono mu de obehwe nwumadi awro bi a wona nima wose wodie no nso no obehe na afi woni Ghana fo nso akasa ede afa ho Abusia wote se nansan ededa nenam ene fiti nra ba no kra de social media no so ani adaje se beza bia oye beza ewo suku eno no de Sanata SHS na ewo enkramanta mu haya o wuti Sanata no a obeka se wa chirichiri ewo shan osudoku empeswa so na wamumra hye bedwani na oye oswani a wo hye enkranpumpuni mantam so ma Melinda obene wa akwele okuru wakasa kire mu se ensam ne ba ye no se sa bezai emofra nuane ye wose wa mudie no na omane ne nkwanta nu omane ne nkwanta na nyankopon yi ne tokrata ne akire no na wanum kire no no empanifo pina na ekasafa ho se pani wo kasa yi vice chairman upiemo ewo emrahye bedwamu a wamu a abedwaku a wanum hye enwomasunya ho ensam so no wono ne pani a wati adwam onanyamfo Kwame Kuma Joseph wakasa kire mu se ebi mu bisa no sadenti ene ache beza na headmaster Tibrekese ya wono atua school na no yanchene nka ho ebi kura no animu bi wa kire mu de enti a headmaster yankire no maybe I said for some of them the domestic base. Definitely the headmaster too cannot have his eyes everywhere. And so if it is zoomed on a particular person who is on that activity behind the headmaster will also have a cross to have it. And possibly they are doing it behind the head. And so today the head will be happy that the culprit has been. It has not been only this. You remember when His Excellency John Dramani Mahama took over this administration, heads of assistance in high school, some schools are adhering to, they delayed in opening school, and it was out that all schools will be open. They had no food, and the parents prepare their children their ward before with garlic and other provisions before they come to school because they had no food. All warehouses that had food should be given to the school, and that's very quick that they did that. Volta when the school was on its way, a car offloaded in tomatoes, the big rice, and some rice, and they were. Entini they were caught na kire se suku bi a wo mo ba wia ne ma bi a ye kire wodom entino eye empanimfo bi asede wo kire mu say Conference of Heads of Assisted Secondary Schools ya ye twa wonti afre wodom Charles no
chance no eye wo mo asede ese enuane a aban no ade kɔ ekoma adesuafo SHS mofra no nyina no wo mo timi hwaso yie eno so sei eno twemu fae. It is the responsibility of staff, heads of assistant senior high school, and the whole jurisdiction, the domestic beggars, the matrons, and what have you. And with the Committee of Education, ours is oversight over the Ministry of Education itself and its agencies. And when it comes to the direct administration of schools, it is they are in charge. And GES and then the sector that is in charge of secondary education, the free senior high secretariat, they are in charge. That is how it is. Normally, the committee we deal with maybe petitions when these various agencies at the Ministry of Education are not able to resolve certain things. Then a party petitions the committee. That's where we can go in. We shouldn't be like we are the managers of the institution. And what you know, and was say, or the petition be much as for. Esan se was a wanom edu nesi form. Kamia yese yabru pensen wo mayim. Ena beza was some of friend and what the quanifie. China matron what the cop. Adia bechene na ofofrobi kwaso dododo entinin kebe yese chance fo betimi ate badwako bi wo SHS yahodo wo man mu nyina entinin na dining horse no wo ma yi prefect ni bi no wo makasa badwako no ene anuane ne ba wo mu nyina na eboa ama yahyeso. One of the things, the solution, the way we should look for solution immediately. And my proposal, is that they should set up committee in the various schools. It can be a 3-member committee, okay? The dining hall and any other member that should be part. You know, the bank, before you can go to the front room, the key is not handled by one person. You understand? Yeah. The bank manager, maybe the operation manager, maybe a cashier or so, but 3 different people and the top security officer, they handle the decision for the safe. And so maybe we should do same, but where the food is, they shouldn't let the padlock be one. They should be many padlocks and the keys given to different lessons. Na etumi aboa ama enuane a aban no na afempanimfo a wonom ehwe eye school feeding program yeso no wonom de ba no bibia tumi akoye no obi ankwankowia anko ni fie ankoton ama emofra na yemo mo balance diet ne be wiase no na yesi eye imbalance obedi awie no na won beba no no mo trimia yimfianfian wo mo na yemfianfian no wo mafu ahyase edo sanso mo nya nuane pa endi ewo SHS yahodo pani okasa yeyi eye owura kuma Kwame Joseph ya ahwe ya wonom ehwe ngomesua ho nsem so no wo mo committee ya wo mra hyebedwam no wo ye wonom etitenani. Na mrashebe fie honom ena dom kese no so atoto bi ede amane dom kuma na omo kire se eye dom kuma fo mo omano so a nipa makomako nwotwe a omo kwakoto ntos ede afri Burkina de abagana ama me no nyina nya bidi abo ampesie edie no omako hie omakwanhie wuo ema nam so ho nsem abeye deja no dom kuma fo ne kire se akwanhie na esi ni nyina no omfa so bo ne mfa mo eye Ghana mampani Yera John Dramani Mahama dom kuma ne kire se omfa mo ni because ye wo Ghana hanum sei ebra ye ba beso Yera John Dramani Mahama ino ye hu Burkina Faso president ene Yera Tuari obepie mo Ghana ye se ni chocho mucho pa ene mampani Mahama inti chocho mucho ane nam so a akwanhie isi ye Ghana fo makomako nwotwe omato ananan mo nsiedo na wo de ye ni kantie Reverend Intim Fodjo Ninsem ne attack odi kandema eye majority for enu akire ye beto aso. Let's point out the security failure on the part of the state because these deaths and these killings are avoidable. The geopolitics of the sub-region is public knowledge. The terrorism threats and crisis we have within our neighboring countries, especially Burkina Faso, is one that is not in doubt and one that does not start from yesterday. For the failure of the state to even provide travel advisory ahead of time, to advise travelers to Burkina Faso and to identify the high-risk areas, and for these traders to be led into the slaughter is most regrettable and most barbaric. Mr. Speaker, was there any effective joint intelligence sharing? And what intelligence was picked up by the people? Enia yeti ye Yera Intim Fodjo Reverend Kennedy ho na enu akire na eja mrahye fie honom no Yera James Agaga wono ukopie mu wo mrahye fie honom a
ni dibre ba ko ekuta no eye Defense and Interior Committee no ono ano ye chairman oda ano ano se hene ha yira ntimfodwo ontimi mfa onsan tenetene Ghana mampani so saa sebe ekwa ebe nyina no mosobo no yede bewo mu MPP fo ena mesabone asem mutwa to wo no ma ene inchima beto so. When President Akufo-Addo informed the United States Secretary of State that Burkina Faso had hired the Wagner forces to help it fight terrorism. Mr. Speaker, what was the response of Burkina Faso? Burkina Faso immediately recalled its ambassador here in Accra because of that comment. In fact, the president of Ghana at the time caused a diplomatic row between us and Burkina Faso. That is how collaboration between Ghana and Burkina Faso came to a complete halt. When President Mahama assumed the reins of governance in this country, realizing the need for us to continue to have a link in our quest to fight terrorism, he appointed a special envoy who continued to work closely with the Burkinabés and the Malians to ensure that our national security apparatus was on top of intelligence and had the ability to help us fight terrorism. And so I am surprised that my brother Abu Jinapo and Honorable Dominic Nituwul are making the case that the reason why Ghanaians have been attacked is because we are not on top of intelligence. No. Yera James Agaga ena yetse kano Defense and Interior Committee e wo mrashe defie no ono ano ye dwemtreni a oda no Ebusia yetua ensam no eso wansam foforo mu ononyafo kwabena minta kando wa kasapa na sedi owura no etutu bi ma ne empanimfo bi ne tie mayama akasa natural mineral water na fa gu menase na enwe obuansa uwia watie ensam no na kasa natural mineral water sedi empanimfo ato wo no mbo ede wo mo dreben no awura asase na ni ase akwa papai abotan ni abom ewo asase na ni ase no hwa atwe nsuo krogen mercury free nsuo ni bia we no enye nsuo a eni na di ebia na akwata baabi na agire ni akwatwe da bi eye kama efiri abom na eba wanu kire mu sei ya treat ni yie enti no say ye birthday party eye awade na woje eye sorry wo fie wo penso papa no mu a unya typhoid emfiri mu a eye kasa natural mineral water ya won kan ha ya Taifa ya obako hospital na chi me patro frɛ mani afensuo ni bi mra water ya bottle 1 ene sachet 1 ni nyina bi ɛwɔ ho ɛma no ɛyɛ 0206 469 430 ana 0303 965 780 na kasafo anya osoi etiri di yade malaria etiri di yade no ɛyɛ malaria o aya time herbal mixture ene edi to ase enti no wunya ye RDT ana ye lapse na malaria ni show positive pe me pacho na wa pentam akoto time TIMA ewo eyo over the counter na se pharmaceutical shop na bia ya yeton adrobia wo se wo pe time na no na beboa wo aya wanu mu ta ato wo honam eyo bohoboho wo beda so bia ase abro obi kura timi kasa before beti ni ti kobo ni ade nyina pacho malaria symptoms ni bia enti nu check ya wo hu enti wo check na e positive pe na wakope time ni bia boa na time HH mixture so wo ho no mu a eboa ama enkwamwa na nya hoden immune system na boost no na afen so yade na aye infection no ede ba no nso eno so atuase 0244 417 669 0244 417 669 that time penny for enyo so endpoint homeopathy ye the homeopathy kwan so ene sayade enti no ba ye the infidie no ebo ansi ye the ya ma uti ya de na akọ ye the infidie ni ye the ya na asisi na achim na atumi agina endpoint homeopathy penny for se wonom ekọ efiefie mu sabi udihye bi enya stroke nwedweye ye bebe fie be hwa na akọpentama na ho beto no endpoint homeopathy me pacho infertility ye be ma homeopathy kwan so ye be ma onso anyaba ni bi ato na so prostate no mema no ni nyina ye homeopathy kwan so ne de sa yade premature ejaculation be ma usi uti asia ne se befua uya ni na chese wasense uti ase me pacho ukọ endpoint a ye be boa dododo wo sabo ho sensem ene obrabo ne ho sensem no endpoint homeopathy ye kira kwan anyina ira krankra akra hasenu shell signboard your Spinters Quantum pon so ubehu yan kuma se krono mabo ahia ye butuwa no a ye di adwuma fra yan e was 0244 867 068 and 0274
234-321 na endpoint enyo so ye to nsem no eso e won nsem foforo mu wasoni a wakasa yi ayo no nyamfa kwabna mita kando e ba no apomoden aso ye na ono netua won mo no wakasa kire mu bese na wotwe ba mienu entam ni kura no sansem yi otin so na ebi mu se won mo ebomi feature du ko mo ntehwe wo kire mu se adokotafo a sebio won mo atimi akosuku ama ya kire wonum ekwan ye befa so ahwe nipa asayimpa yade wonum betumi aye operation ahodo no si ye posti wonum na sebi ye do mo konkro ketuo mo se henen ha wamo nkɔ wamo nyina pekuro kase mankran Kumasi Cape Coast takrade wanu pes itachi mansunyane ne domamo na yade wamo komoto mu kakra no a wamo se da wanu kwanumu eno nyamfa kwabna mita kando sem wanka sansa kra na wo bɛyɛ doctor no baabia wo kɔ school bodin wase betimi kura abase ukɔ school e wasahwi atobia ɛhɔ no ni se no bɔde wɔ hɔ pa na nyankopɔn awadom na kakra nkra na wabɛyɛ doctor ni yade wo kɔ hɔ se kɔ na kɔhwɛ ayahwɛ wɔ hɔ no ase wo nkɔ wo hwɛ mu nso a ɛhɔ ɛna yɛ ma wo basic education yɛ kyerɛkyerɛ this is the boy she is going ni nyina hɔ na wo hyɛ ase afiri yɛ na adanti ɛna yɛse kokoro kitua mu a wosi wo nkɔ yi wɔse hwie be wɔ ma dokotafo a ya posti wɔ so wɔ mu nkɔ baabi a ɛhɔ yɛ enkuro kitua mu nyina sɛ oforuso busumi we yɛ osana busumi nyankopɔn yɛ adom a busumi a yɛ wɔ mu yɛ ɛyɛ ogifuo busumi no busumi wo yɛ asɛm na mekan ɛkɔ wie yɛ konkonkonko na wankɔ a wo yɛ de udin atope wuro so bia yɛ bɛyi aban ni wie a oni ni wo hweye bio. I don't have a solution to it alone. I think we must all put our heads together to have solution to this problem. And I agree that there are genuine problems, genuine concerns. But you see, I keep saying, and forgive me, including myself, I did science, I did statistics and mathematics, and all of us, our education highly subsidized. Even if you're a fee-paying student, you don't pay 100%. And so if in my constituency, the farmer there, his cocoa produce has been used to fund your education, and you come and tell me that because that place is a village, after school you don't want to go there, I beg to differ. I'm not saying that the place is fully developed. No, there are genuine concerns. We also, as government, must come in to help. We'll do validation. If you have not reported, we take your name out of the payroll, and then we open up for the next batch. So the next available by those who are willing to go to. And this time round, we are only going to open the vacancies available. We'll open the Kolebus and the UGMCs and then the Confanoches. Yes. Openi okasa ye yeswani a wono wo hye apomuden aso ye no eso no nyamfa kwabna mita kando opiemu odwabo so a wo ye omra hye bedwani no akasa ntia dokotafo no we wa ma wo mo bese na watwekra de se asewa busumi ye awie ye de na kyesenu na watwe wo ya posti wa kokuru kitua bi mpa chaw umpe ho asem wo se kɔ na nyesa aban no nya ohwi bio pewro ne yadudin atoso a ye be yudin afiri so na wo wi a wanka so akɔbi wa ya asabio so kɔye ne de yo no wo de sa akokoboi akɔ amamu yi na eye Ghana fo bi a ewo eye pampantia na wo mo kese wo so mani age papa eni je ni nyina ni se wo matransia che sukuu dan ebi mo bia wo mo beko sukuu a enkwale be nantia konkronkuma ebembembemben wo mo ansa no mo atimi akọ enti dan no ade wo mo ho no mo saa no mo te se eye honorable Emmanuel Jackson Aguma wasi oba besi suku dan bi de amom no so sabi mpanifo ba bonti no be kan sem bi sei na ayo mutimi kan so ema wo mo se ya kasa yi aka be yesima be 20% na je se omo sidan ni nyina wi aboso ama ya commission na fei etemamfo ewo eye pampantia omo nya so mfaso na omo de abasobo ekode ama Emmanuel Jackson no ena kromanfo mpanifo akandifo na nanom eni wo mo tu krom mo kyerɛ sɛ no kwasɛm nie ade a wono aboya ye die wo mo ntimi ntino mo kokoa mu mo akwasi dan ko a emo maba so omne befa sompa so na Ghanafo ate pepa da MC ase yeda yura eguma ase waya ade ene contractor wo si da so waya ade pa ede ma no kwanso enso wawie ye de nyame ase so waboa ka no ho amanati ma wi ama ye eni age pa kuro ye ba school nim ye nkura wo mu twa kwa no mako school ka ba no mu namu enso to no mu namu beda nyame ase ye mpapatia committee member ene de me kase to so mienu beda DC ye de so de ase e wo sa de fefe ya ye nya no wa kuro mu ayi efre bebre aban ba ko nyame adum ye hunu efa school dai hu minim sesa de mo sha ase no nyame tu minti dia ka no de ombe wie de ma da tu no me de papa
mene mabusua ne pameti aman na yede se yehu bi da okurum ha se kuroi si ho dada da ku memu da abandada no baaye no ba ko si ye nkia ha no ye senka wo si amaye nso so ye pemeno a entimi anwie na ohina gu mabaaye ni president Mahama baaye mu dia so be bo fom ne ni chine ye so mbesi school da na maye ko si ye kurum ha enkura ni bi ko painting isanse nkwa na ebrat memufo ne kasa wiye no na contractor woda adwumakoi ano Yera Elvis Nyantechi na hotedi amanfo tade fra ne pa yes madam enso edi tudwo echemu se Iris wa busumi nsia de na yewie na afedwumadi no efiase ewo potamo Globus Ventures, Yabasi, Bayaduma, Yamedia Gross, Abano, Omampani, John Damani, Mama say, what is Kalama, no one Yadumano, Wimbakro, who was 70. One of Guma catches herself, maybe 6 months. A brother cut his sword, I'm cutting 6 months in the was already demanded by Bedroom. They're starting 15th December, and they're starting, say, to foundation, Edmund Bedrusi. You will have time for Ukrainian delay, yes, Uncle Bedman to the Sabrin, in Kenyan Krebus. Into the American Railway, and when I'm saying, almost visible as a school could be my harder. Into one of Guma, Asaraka sitting in a command. Now I said, you have a Bobby Sunak before. Asaraka sitting in a command, John Dramani Mahama. And this was doing any point to a possible to cover Bia. And the admin, dear, by Jobers SS Ventures. See about Bedroom. Where you may can, a new tremors, a Bedman Edru, in the Kasha, Yamian, when you say, Edmana, Yamana. Amani boy, Yamani Boni or two Crafia Santemantem, Bawa Bedu, and or de Emani yen. Ebusia yakwa kwowe kase no ewo bi my so na yakwa Afghanistan memo areho samu afri ho ba ehwemu a na said ye wonom emienu ene Pakistan fo wonom ade ayentem no enye asemkuma akora womo akyeremu ese womo ho nka bi nhwemu eno mu ya ne se Pakistan for abe strike here na strike on be strike ye no mu firi mframem ene bomb dimakum na kum adehye makomako edunson eno na Afghanistan for say hwe asa mu modika baba beye ema asojafo mienu wo muti nananom nsiedo na yesanso kwada ya de ma beye nie ebra yensam twrani ebopini ho no sade no wachirechire mu wobrofo mu eni. The Pakistani defense minister had warned that Pakistan had no other option but to possibly strike inside Afghanistan with airstrike, and last night they did just that. Now, Pakistan says that they have conclusive evidence that the groups involved in these were operating from Afghan soil. They have attacked 7 different locations in 2 provinces, Nangarhar, just across the border, the Pakistan-Afghanistan border, and Paktika. Now, Pakistan also said that these are intelligence-based operations and that the attackers involved inside Pakistan, some of them were Afghans. Now, if you remember earlier this week, there was an attack in Bajawar in which 11 soldiers were killed. Pakistan said that the suicide bomber who had driven a vehicle laden with explosives belonged to Afghanistan. They said they had evidence of that. And Entino wanum se wamu wa evidence entino dia foforo ikura Pakistan for akwakoye ene se nipa dunson ya na reporter yi echechemu a Afghanistan for nso se wanum so amenebu anum so aguso wanum so be retireti na wom nso e dia firi ho abusia yeso ene ye gina ema ensem a yede som ene awiei no yede ni nyina asi safei ni waso wafidi a ene awiei ensem a yede di wontua no na ebi ene sei Abusuan nsema ye de beto mu no eche se eye gamanche tesi ameka se de ne ho ato no ye yinu na piemu awasaboba ayasabe wo ho so a won mu kiremu se ejahye ho ema wo mo children's ward e wo ho no no ba bia mo frankotofe wa niku dan no ho ene jato ho fire service fo bedu ya wamo ese wamo etenda no afei wamo epompi nsuo na enye ntina ehu behia se ye be fechi nsuo no every tender nim ne de adum no so ni nyina mu no eja ne tumi dum ya ode hye bia ho anka mama ahama akotoa nananom ewo nsiedo ewo abranti a ye frɛ no eye Christian ahodro ne dem mega sei akoya rewosam kase ewo ye ketu north opani a wono so kasa yeyi upiemu ewo mrahye bedwamu a committee a wonom ehwe ngomesua ho nsem so na che
onanyamfo kuma Kwame Joseph was say deɛ ɛnam soɔ ɛma ɛyɛ maame a wɔno ade Lamisi Sarah ya wokɔ wia enuane wɔyɛ beza ɛwɔ Ganata Senior High School wo wia enuane no wɔanum kyerɛ mu si ya kyerɛ no ɛma mpanimfoɔ ɛhwɛ na Charlesfoɔ nso ɛyɛ one more responsibility sɛ wɔn bɛhwɛ saa nneɛma no soɔ no wɔn atimi ahwɛ so yie na nsɛm ne bi ka yɛnim ho yɛkɔfa Afghanistanfoɔ ɛne ɛyɛ Pakistanfoɔ deɛ ɛnso ɛde sɔmo ha Afghanistan wɔn buafuo ɛsɛ deɛ Pakistanfoɔ aba bɛyɛ kum nipa edu ɛnso no wɔn nso wɔnhwɛ yɔn bɛyɛ deɛ kyɛn saa ɛde ne nyinaa ɛsɔmo wɔ abusua yɛgyina yeso na yɛnase na ansa ne yɛbɛsɔ de so no yɛmfa birthday wei ɛnso de so ɛmfa ɛma yenuanom a wɔn di wɔn awoda sɛdeɛ Nyankopɔn ayɛ adom de afe baako aka wɔnom efie ho no na yɛntin firi hɔnom ɛmfa ma happy birthday shunku wei efi yɛne ankasa yɛnua Obrempɔn wɔse happy birthday wei ɛmfa nkɔma deɛ wɔdi kan ɛyɛ Steven Osaibuaten ne yɛde nato Facebook no so wɔse dodoɔ na afrɛ wo agyapaye na wo wɔn kɔkɔɔ entin wei efiri wankasa wo yere Constable Beatrice Pokua na wɔrehyɛ ɔno ankasa ne lovely husband happy birthday afei ne nua mema Isaac Boaten ka ho bi na Obrempɔn na ankasa mu a yɛne ne yɛ adwuma wɔ fie ha na wɔn beautiful sister Dora Boaten so ka ho bi na wɔn mo rehyɛ agyapaye happy birthday enti no agyapaye pictures na dɔɔso fa baako no so ka ho baako bi na okura phone na wɔde ne sesi na no ɛno nso ɛfɛ pa enti agyapaye happy birthday Obrempɔn ne nua ne mu nyinaa se wɔn ma wɔdapa Nyankopɔn enhyira wo na wɔnyɛ kese wɔnyu fra domo enko adomo na wen so edi ni birthday wɔde brother set kisi ɛyɛ officer dodo na friend officer kisi anase gentle we free we yere ɔno so ne yɛde na to Facebook no so no officer kisi ana gentle we yere Mildred Minta wɔse wɔ ma happy birthday wɔse Nyankopɔn hyira wei efiri we yere Mildred Minta ɛne kisi abusua ne nyinaa ɛna afei wo maame ɔhɔhoɔ asam wɔn se wɔn ma awoda pa wɔn ma ɛka ho ya unua ketewa Obrempɔn ɛne ne yere ɛnso ɛka ho bi a wɔnam ɛma happy birthday wɔn se Nyankopɔn enhyira officer kisi Nyankopɔn nyɛ ɔkɛse na onyi mfra dom nkɔ adom onyi wakoma so ade nyinaa ɛmfa ɛma wo ya no so firi hɔ ba safo kantanka dama wɔn so sɛ ne cousin edi ne birthday enti ne safo sɛ happy birthday to Abigail Adoma Amponsa wɔse Nyankopɔn hyira wo bra wɔde afe ba kwaka wo fie ho we fi wankasa wo fa wo uncle safo kantanka wɔn so di ne dwuma ɛwɔ SOMPA 106.5 FM Accra enti safo cousin na da so no cousin we de ebehwehwem mu pa anya asam ketua na wɔde na to Facebook ne so no enti na Abigail wo fa so ma awoda papa Nyankopɔn enhyira wo ebusuansɛm ifri SOMPA 106.5 FM Accra so no ɛgyina wo sɛ kyerɛ na wasante mantam ye ba tan ne SOMPA 93.1 Kumasi ayiko FM 100.9 Adamfopo Radio Butu Paris France Abuchime mu takwa ye SOMPA 101.1 takwa de ye SOMPA 103.3 tachima ne SOMPA 106.1 Sunyani ye SOMPA 98.9 Krana ye SOMPA 90.7 ana afi doma ye SOMPA 101.3 Mankisim ene ne nkwado eye Kingdom 106.1 afeke ne shi eba radio so fansemi bi etopeten Doma FM 100.7 Doma hinkro ena wan mubuto dikoda not yenka ewo so YouTube no so eye SOMPA FM live o hyeyen sada na Facebook no so ye SOMPA 106.5 FM Accra ya da mu nyina mu ase Nyankopon hwamo www.sompaonline.com website yesemu for penu rata bota dama wakutire nsemi nyina potoka samu brofo afoforo bi ka ho a obetua kokenkan bi endpoint homeopathy fayade ne ko